nsamesi ye wo Bosome Freho yete bia koba ye ba bedi nkobo bi wo ha no musei ya boya kwadada na samra fu afọ na be cross so ma cross ya ni a ya be ka wo mochi na na kufu ado ye gu nsai so amamu nkoso na siasi ampa ya danso na do ase chenchina ya danso na ampa no na Bosome no to fo dia e na kufu ado sampa wo Yama ye sawa hene kro asambre ma kro a obekwa Akoma efe ana obekwa kwatala hife obekwa akodiska so no okodiska na o ma beka ma no ya mere adaso abedia ko ya na wo Bosome Freho na ya kwaso akofo ya ni mo nyama akofo ya kuntu akofo twedi abo na kopon Bejensa, leji e change na that day ya nyanko na be do that and that see ati bi dey free na na kufu ado ado galam se nko so ni na ya da so na ma na nko so ye si anu wota o ye ka enka ko na sandika to ya po nyanko po mo na tumi ne ya wodi e bi bi a sha o sa se ya kana se na kufu ado so o ti dey e na na mo ya ba sama na ma na so obeti nso dia e dia ne nkwa so eni pa no obeti na ho so de obe kasma ma ya danso no obeti sika so wa yo Portable wo Bosome Freho dia se ba God be e kwansa won san ko ho who join your life on Facebook na mutie ni ye pa mo hwe nananom o mutie me ye nyabre ko Bosome Freho asem ni o ntafo ade na ye hu nananom akwa ho ntoma e no mutie me ye nyabre live on Facebook Akoma 87.9 na Bosome no to fo dia e na kufu ado sampa wo Yama ye sawa hene kro asambre ma kro a obekwa akwatena ni fie ana obekwa akwatena ni fie obekwa akodiska so no okodiska na o ma beka ma no ya mere adaso abedia ko ya na wo Bosome Freho na ya kwaso akofo ya ni mo nyama akofo ya kuntu akofo Portable twedi abo na kopon Bejensa, leji e change na that day ya na be do that and that see ati bi dey free na na kufu ado galam se nko so ni na ya da so na ma na nko so ye si anu wota o ye ka enka ko na sandika to ya po nyanko po mo na tumi ne ya wodi e bi bi a sha o sa se ya kana se na kufu ado so tie dey e dey na na mo ya ba sama na ma na so obeti nso dia e dia ne nkwa so eni pa no obeti na ho so de obe kasma ma ya danso no obeti sika so wa ya oba so wa ya be ma wo Bosome Freho dia se ba God be bi e kwansa won san ko ho Therefore, me who said they will be down. Then another more kwa mo toma, o mo gu say we. No mo say tiem ye nyabre ko. Hey. Obolo, ade na hu. Jebi enyemi hu. Hey. Yes. Ade na hu. Adam si ehu but we say sade a omoye ebiesi pen. Sir. Ewo asantemantem hia. DCE na sabre no ohwe 2018 me fa 2016 no a na sabre no kodwobonsu honorable kodwobonsu ona na ye Kumasi mayor ebisi wo menhia ono ne de no kra de koduru pepe so se omutwa dwan egu so ka ho enti de asie no enhye da nyame nwanwa na enyame hu pi ba o se jebi emprempi no se ubeye panyin ubedi panyin anase ubedi ekobi so a ana abaybo din se beye panyini ewo man bi so ana se bi a brono bi so a eye nipa ewo sa brono no so no ana wo bedi wo mo so na emom nya ejapade ahodo a ewo sa brono no so enipa no na ye ejapade ye wo brono no so eni se bi a wo beye panyini ewo man mu a ese wo si to se ade no a omanfo no a wo di wo mo so no omo pe no eno na yese jebi wo ye de ma wo mo but enye se bi ade a wo no wadwene eye wo wadwene ye wo nko a ana se always no o ma wadwene di akire e ba na sa wo be feli as opanyina ye de wasi ebia kro ana se bia oman so ma me kwa homa ne so na me ne nana adu yebo a oye
akwan wura hene e wo Bosome Freho dade ase enim komo e fa sa video we ho nana nyankwada Amen. na me gidi se bibia boko Yehu adum na ma dawro ma yehu ye pa nana video ye hu se buku sei edansi wa sentiment mu hanu mu se die pa na esi wo mo hono mu a nana no moni abre to the point say mu di ensedi gu for my friend nana no yo me dis ye di ka me da wase so amam sa akonya no eye no kre eni bre sampa na se si ake yo Bosome Freho no na de ye na enya nipa ba ko ana se bi wa ko gina ba bia ono nko a wo wi so na adwene ye eye Bosome Freho men sa hinina na eye ni DCE ya o mampani akufo adobo ni din se wo mesomo Bosome Freho ye bi nka ye ne ahemfo ne enipa etimo no Akoma FM ya danso dia ye ono nko a na japade se ono no wo ono nko a na ba na kufu ado eti se se anya ma kwaso no Bosome Freho mansin mo no emwa ye wo ba ye confiance ni mumia musa se dia no watena na Bosome Freho ye bebo ni din aka mama hem from last year on the 10th March opani ensaimu dai mako eduoson ana so pa bubu ye opani ba so obefe no aboai wane na agbofu mpanifo bai abepum sa agbofu biada best to kwa nya ama obi abi so ofen kata no ye to so ya kwai efiti esiwana kata ya ne capital town na wote ho no mama head yekron mu aye mama head ya betum so maye ejufiti esi wakwa babia mu wapani ebese kwa enu anamo bese eduonu kura monkwa head ye ho aye enu achi no dia ensasa opani ne ya ne Bosome Freho no ana oguso a wo ye wo hene na abefre no waseme ma asem ne bekia ne ye beko waseme wo ho obeko no yesu oni ho na do na kese odi mo anim atwitwi fom wodi ani titiri fom a kese wo mu obi ampe ahemfu akasie mienu amo Bosome Freho nana wo ko tele so nana kokofu hene nana wadaroma wo munumpo no akobuda de asehene na yenso asabi yedidi nanam na ase ebi ase so wo se wawie wono nko ana kese wa abai na yi ni se wo meye de wo pe ai wo ye nti Bosome Freho de ye kate na nakufu ade se wo pe se Bosome Freho ye kwaso na ye don pipi ye kwaso ye bibi mana na nakufu ade hu se Bosome Freho so ka Ghana ho a ye de sum MPP abaya onmunya fo ya danso ye mane nan ati so anana se wan so say adanso amien pa ofra ye be ye kura ne be chewe nana we dey asa eni ya ye nyanyo e dey pa pote pa na ya danso aya ema eni braba sei say dey ya danso aya ye abayi ni so wa meboa Bosome Freho wo ba ye hunu dey wa ye assembly NDC fo ne si assembly abrosai kama bia watimu aye kwa na ada kwa musa sa wo ba ye pension ni no plenty ko bia pension holder plenty ka ko bia pension dan holder mom ya kwa area mu ho esiwa the assembly ho wo mo compound seb ho che forest court wo ho police station wo ho and so mo kwa ho efi any wura ai wo ho ni na fi adan so ti fun obunu ye bia ne so on dey oba sikape wo dey be he na busuafo wo dey he na yire ene yamba Bosome Freho na akasa de enye na adwene se obeye bibi ade ama Bosome Freho wa hini wo na ba frɛ no waseme nko o man hini wo na ba frɛ no waseme nko na sabi o man hina frɛ o bempa frɛ wa nko na ye ne de o yi dai eti ne pese ye kna ye de farm akonya wo so ka kire Asante regional minister Nancy o mampani akufa de se wo pɛ na so bia wo Bosome Freho de a ya danso ye mane nonum woni firi ho so wani na firi ho na nanum na chi no ye be ye no wa ha na ebi firi ya seda eno so na ye mpene sa ye tie ye ya hemfo futuo na na dade ase hintuofo be ma kokofu hene otuofo ye tie wo mo eti apesi be sa wo mo ne be ye de ebegu na na mpanifo mienu anim afe eni tie penasumdue kwa se o mampani wonyini firi ho na fa sumdue mra na wa meka se mhunu ya nka medie no na sa abre ne ene ma fai na do wada rumo that mogu say de say ne na chese mo mpena no ya pano ya mpani na mpani tia se kufu ab ne se wonu an wo pano nso a kufu ad wo beti yanka nana
na Akufo Addo baby oti de menyi ni say wate sansem we nyina o oh wanti amadawro ma mo man nke maye say ye ne bresem na ye ka mo man to regional minister nim say Akufo Addo so wanti a wo man kan chen say wanti na say wanti a de beba no enya na bojo nanu ya na assembly members for so eti ya danso eso atua say moto bi abai de aba say omo fa anya adwuma moto no omo hwehwe moto no omo hu je say odisafani na akọ omo hwehwe no omo so watu kwan omo so watu kwan sa ano de ye mu e wo ho no mu ana e buro so moto no kra die sa mo mra assembly ho abai na ye tractor bi a ye de ye mo hu adwuma wo mo kwadodo okuro bi afa ho fre so say wo mo besi fidie no wo ho afidie no ba ye mfinhia ba na ya se numini eda ho si assembly ho ana nsuo ana eboro no na moto mpo die sesa tractor ho si ka so mbo wo so won fanya he on fa mani pana sabi obi nya ho enya dwuma enfe nidi wo menasi ho asai na moto de wan fa ma o ma so no mpo de ene de nka yayi ade kitu abi na mo de mo otumi mutumi no soso anaka mo na kuro ni ye mo de mo na sase no ye mo de enti naka mo frɛ na wo ba naka mo kwade na ase mi giri sɛ naka no so betumi aboa wo ana me da ase nya me gina he na nada de ase he wata asma no mi gina die bebre ho abra na netum bele ma bedi akonya no ne so mpa ene ne modern ma wo bo no ohunu sɛ ya hemfi aye dada enti aye maintenance wo ma ya so te empanimfo no ye nya aye de ahode kwobo ai de kwoba aye ne sɛ ye twenu ya ewo kokwa ase okro bi efre ho minti ye twenu ya na wie ekwaya ye de kɔ no kai bi antimi mfa so na ma me kɔ ya danso wo sɛ ye sra me ya hemfi na sɛ ye guso aye ye eti won fa ne zoom la yo ka no emra no me fenu ya no kogya ye dade ase ne kɔ ho ne office anopa na nkono me so le so na bɔ no nan de fa ya danso ye na na trasa me ba ne no ano no eche na mfa na de ade ka sɛ nya de adanso be fenu ya nti kwa bi e be fa so e be fa no se e be so ata na wo ma ye nso a enua no gu ho more than be 1 year ansa ne ye nya kai amo akwa fenu ya na ma ye eti ya danso ye nipa esese ye mo wata Bosome Freho so mo ye DCE Akufo Addo so ntie ya asem a ye ne ye be fa ye ho adwe ho Bosome Freho na emprepre mu ede na mo beye because me gidi se mamu no nsem na ye ese bebre se enanum ni duru na se mo ante na na donka ede na mbeye ana mo be na mbe de ye be ye ndie be ye bebre ahefu na ye nyina be ko asiwa assembly ho na ye ne aya ko tweda no ho ahia ya ma ya danso ma ho ye betena ho ekopim bra na Akufo Addo ka se tabre ya danso won ko tene fi ansa ne asole fro ne sa ade a ahemfo obi e coordinate ntoma obi e coordinate kete ne ye de twa ho ahia enti so obeba na obetietie so na ewura ho a obetie so ame ahwe no Abzafo haya Akoma 87.9 na ensema ye kan efri Bosome Freho ye ne nana adu yebo a akwayura hene ewo Bosome Freho na edi nkomoda de ase na ni na ne se na no obo DCE Yaw Yaw Danso omo se we ye niamo ho nsem bi e de akire omo ma je se nananom atra konwa nyina busafo mo share live on Facebook omo akọ ho mo tuma agunsa e de agufo e de se gufo maka se ye mpe Yaw Danso wo krobo no mu biem ye mpe no as DCE biem na eni ayenyan ye ne nana edi nkomo nana enti enanum na aka no certificate da ben certificate enda enti enaka ho enti ya ba kwa sa ati efuru ndizi aka nan ya samasa nana modarumo onye mo de hye Akoma FM we ye de hye wo frasiwa ho na ma mi fi ho na papa firi bobia mi yeso anyina bom ho na wo firi ti na ye nim se nyame adoma o mampani aba point na se DCE ne de anka ya wie ko se ni na na tie woni me sia wa na wan ya di nkomo several times woni fia mi firi mu fia wo firi mu ti ne nim se ya danso de wo ye ne ya de sia wo beboa ya ma Bosome Freho ho tompon se wa ye destroyer o be destroy Bosome Freho be fia ma no kwa mo onye sa de no nana onni ni yabo ya na Akoma nana Akufo Addo ye hu nsai
na si yasi ampa ya danso na do ase chenchina ya danso na ampa no na Bosome no to fo dia e na kufu ado me portable ye sa wa hene kro asamble ma me portable obakwa akwatena ni fie ana obakwa akwatena ni fie obakwa akodiska so no okodiska na o ma be kama no ya ba ya danso ado dia ko na wo Bosome Freho na ya kwaso akofo ya ni mo nya akofo ya kuntu akofo Feli apo na kopon. Bejensi. Na be do that and that. Ni ati bi yefi. Na na kufu ado ado. Na lam se nkoso. Ni na ya da so na ma na nkoso. Yesi anu wota. O ye ka enka. Poko na sandika. Feli apo na kopon. So na tu bi ya wodi. E bi bi a sha o sa. Se ya kana na kufu ado so tie de. E de na na. me portable Ya ba sama na ma. Na so obeti enso dia e dia ne nkwaso Nasa nana baby adri dia obi kra de chow pa kra ne dwatwa kra ba ya dia mo be fi di pa kro. Minni so obi akwa betumi aba. Send pa kro no ono so ye kromfo. Ei. Na den nipa na ye kana sam ya da so ye kromfo ana. Akoma FM. Na obi a yese boa wo manfo. Na wo sika e be ba common fa na dia be be nyina wo di gu boto mu sabi from me be na say. portable Nana. Asemo ko odru. Emu odru. Asempa na America chire wono. Mani bere sempa na America no. So obi a mbani fo ase ye obi ya bone a wata na chi no se bo no so ye bone fo. Etu ona wo nipa na wo beji dwato na na so be kama ya dance. Wonim se de ya dance ye ne nye. Ana wontimi nkan che no. Na na de ye se be kale na wo sa be ka chire. Na se won so mo so se bone nko so. Na se npa kro won so hu ye bone ni. Ma nana wadaruma jinasoma me na me ne honorable lord wo Bosome Freho ya pesa assembly electoral area assembly member. Honorable bibia bokode Erade adom me ho ye pa mbata na monso e. Nyame adom na no fiada ene ye di san komo we. Na surprisingly ni bresema aba ne se na nanu matena konwa agunsa e de agu ya da so eso mu DCE. Asem eyo wanwa. Medas de di kan me chia watie fo nyina ya pese electoral area Bosome Freho fo nyina me chia omo menua de nananom aye ne de nya me nwanwa de nananom aye no enya me nwanwa ba kokora efi se Bosome Freho no enya assembly members ya kwan ye te ha ye ne nananom ene ne manfo nyina ene wo Bosome Freho portable eti eja aso wo Bosome Freho ana ohawa ewa ha nananom nso timu bi 87.9 eti se ne nananom akeka won ho na omo so ye bibi e de tra ban ne se won se say Yaw Danso ma ye ya na che se na kwa so ana ma me ka sem we me portable Yaw Danso ye ka na sem we se nananom ka se nani nso wo mu a eye no kre mikrom ohema ye fra no nana ma se wa ofra pentubom unim se DC ya frɛ ohema so omra meje cement ya abra obeje okoje cement no DC sa frɛ no se me as assemblyman me kana na hema ho ne yakoje cement no enti sa na tia na emfa cement no mu no onim no odi kɔ ni kurom a wode ka beba abesesa cement na firi ni kurom aba se kini se me ka as assemblyman no me fa cement ne nkogie ni munyam on pesa me de bekwa akogie ni munyam free se wontimi ne me nya adwuma honorable abotro nyabotre ma me fa wo ko asema nana adu ye bo aka ye o se ogidi se ya DC no eye krofo mo na mo ne neti wono mo sa da musu hu ana asema wo kan no de yese se asem bi ani dance ya ye twa asem ne hu bi ne de ya dance portable mbato anya sa enti de nananom hu no eno no mo ka no se ye disika ma o se fa ye mpuntudwuma na nananom nya mfaso Akoma at the end of the year no and at the end of the day no omu hunu mpuntudwuma bi ekoso okuro ne mu a se ne baby omu nsu free ba no betimi aka bibisa enti eno de nananom dika assembly members amu ina mo wo Bosome Freho constituency na se district no mi na mo de mo Akoma e de ata nananom ne nananom ye na chi ana Dabi o ye assembly members ne de ye nam ye fa wo mo na mo fa ye nam ye fa I see ana nananom se na mo fa
moya do say assembly members moya do say. Yeah, 22. 22. Assembly members no. Assembly members district one nyina Akoma FM. Yeah, 31 na ba ko afiri mu nti aka 30. Nti 30 na DCE ka ho 30 no. Emu 22 na say yes. DCE no na dwuma ye as DCE no emwa yen. Nti ye betu no no. Say etuo no kwanya ye fa so ye tu DCE enema miensa. Dey bi kan aka fa ne besesa no. Dey otosu mienu ono ankasa nso obepeja ne nsa se wontimi ntu adwuma ne so. Dey otosu miensa ne say assembly members say ne ye adwuma no. Yanso ye be pass vote of no confidence. Na ne ye hu ne say aban no nyensesaye. Because na do dan kwa akofo ado aban ye hu say wa ya resafo ba akokra enti wonye. Ono ankasa DC no so. Esan say akonwa no niema wonya free so nti ono so nya na adwen so be free so. Enti sasa niema mienu we nyina ntimi nya adwuma de a ye assembly members ne de ye hu say DC no ntimi mmoa Bosome Freho even breaking the 8 aye ka ho asem no say DC we da so wo ho na 2024 ye kwoto aba na breaking the 8 no Bosome Freho ebe ye de ama ye pa enti ye nyina so say ye de etu DC ne efiri so no eno no na so nana wadarumo ne assembly member ye kai mo fa na Bosome na mo fa na akwakwa se na mu toni the same line na wo hwe the way ade ne si ko na nya de a na do da kwakufu ado onye reshuffling enya de a ebia obetumi atu sa na mo na mo ka no enti die pa na obetumi aye yo me da se de na ye be ba ya kana se na kufu ado si wontie di a na je so ono kra won pa Bosome Freho me portable etia che sa na mo ye se ye tuo se mpedi asa se wode wo hia se mi kwato pani di anim na pani ne ye na adwen se wo mu ya na ko pa wode abufuo be ya de ahese wo ye eti sasa na kufu ado pani di a na so so change ya danso di a ye nya ye nim kwa ye be fa so a ya danso wo be fu sa Bosome Freho a bra enya bone kwa so nemo ebe ye mra kwa so enti ye hwe nim se hwe be ekopi fiada de na nanom de montoma ene mo kete be kwa kwose assembly honom na muina mo akwakoda honom aka se ya danso sisi ade na aduru de pieto ma ye na free krom hadom ko ebi kwa start ya hoboa aye be portable ya start ya hoboa di by Friday na se yete na kufu ado nkan de a e de ono so beti nkan na wadaroma ye beda ase na no pe se wanya da agye dia ma bibi chira dwe besa ba ho ne ani wa ba bedi nkomo na honorable yes sir ni ekeka kwei na nanom akyere ekwan mo befa so mo so dia na mo ekwan be na mo so mo befa so oh say ye de ye kwan de ye tietia e vote of no confidence portable a vote of no confidence ye de ende no na ye ba be yo en emra kwan no ya fa ni nyina mu on say o bo pani bi kwan do a ese say o ma pani ne kwan no nso be yi ensem bia no nyesa enti ya family orders ni tre ye say kwan do e de igbo no nyina ye mfra no PRCC ya Public Relations and Compliance Committee ye mfra no be yi nsema no ye ma ne lete I don't know your friend is saying Brade twa mu so kwa de twa mu ne de lete ne ma no so mra me yi nsema no Oko Living Waters Hospital, yeah, what just so. Aqua medical report say what yare. Portable. Ebra corona other sister stations in a friend now was so yare. Obi cra friend now honorable other assembly members here show ne you was who. Ninsem no basa enti edani duru on wa ma me yi ninsem no. Enti so oba ye se wa ama ye de da so gina ho say vote of no confidence no ye be pass na ye de etu no ye ni bibia ye because ma ya na asema okay honorable me pass wadaru asema okay mo de krata akọ e mo no so respond say oyare no ho mfa no ade na munya botre fa ma no ye nya botre say na wo de letter bre ye friend say PRC so yare na radio station media for frau na so wonyare obi so frau wo say on country assembly members ne say wawu o de samu aye we ma wo mo a na yen no u teki yesen yen hu yesen bu yesen aha nti wonyare eye bo apaye nti ye de se wo yare se wonyare no eno nya ye yasem Akoma FM PRCC committee no standing orders ne tere say every 7 days kono yetime pass vote of no confidence nti 7 days no so ebesi ukuada
Ukuyade di animu. Ukuyada we ya. Ukuyade kono. Ukuyade di animu ya. Nti ye hwɛ no sɛ mo bedi ka tu no kura sɛ na nanom atra ko ni akwa kotu. Sanete. Memportable. Momo ya ho boasɛ mo bedi ka tu ya da so asana na nanom atra ko ni akwa aba hɔ no mo. Sa pepe nete. Ei. Ya wiye bibia menua. Na ne kyere madwe kɛse pa ne sɛ. Watwa 4 years. Mo na mo sa so confirm no. So sa so entra hɔ no mo biem no anya n'adwuma. Eba ne sɛ sade we sɛ enya de foforo. Yo, menua mame kan sem mienu de ntia ye confirm DCE no. Number 1, ye koto ye DCE sɛ ɔwɔ assembly hɔ a odi n'adwuma. And okoto pani sɛ wo ni fie o ye n'adwuma. Woni ni asɛm bia je sɛ watena hɔ ahwɛ ne nneɛma bi obɛyɛ. Ansa na wo bibi kan wayɛ dɛ. Waka. Enti 2 years ne so ye no, na kyɛ sɛ ya study na wie. Enti aban ni bɔ ni din no. Ye ka se yan confirm no. Empanimfo na be mu be pa akyɛw sɛ nneɛma yɛwura Yaw Danso wɔyɛ no mo hu no mo ne na kasa mo tu ne fo. Ya wasi obetie obɛsesa. Enti ya ni ampa ya gye ni tum wie ye no de. Na kyɛ sɛ dada na ye nim ne kura no ɛno kura na ye. Enti kwa ya ye fa so ya gye ni tum no. Ɛna ye ka ho asɛm. En ya gye na tum nso nkyerɛ sɛ nneɛma a ɔyɛ ne sɛ ye ni nye ho a ye hu bibi a enye yi. O tem komo na se. Ye gye ni tum no ɛkyerɛ sɛ wɔde assembly no fa kwambɔni bi so a ye ka ho hwe a enye yi. Ebetimi ayeye. Enu nti na ye ya gye na tum ye sa kyerɛ ne sɛ ye ntimi ne nya adwuma no because ɔnyɛ na adwen sɛ ɔbɛsesa. Enti ahai no de metimi aka no. Na Akoma eka sɛ galansem ho sensem omugu sɛ no sɛ galansem ho sensem de ayɛ basa ɛwɔ Bosome Freho na omo boy Yaw Danso kwadu sɛ ɔno so ka ho bi no kre. Okay. Yo, me da se galamse ho asɛm de medical ka sɛ sasɛm danse ni ma yɛtwa asɛm ne ho bi de yɛ danse yɛnim sɛ aban na ebra galamse na aban no so bra galamse a ontimi mfra kra ma Bosome Freho mehwɛ sɛ obi anya galamse yɛ DCE wona ɛsɛ sɛ wohwɛ na wohwɛ sɛ de aban ne ka na bɛyɛ adwuma enti sɛ wo se untimi nhwɛ ema galamse ano mara ase de a kwan bi so yɛ de ho so bo ɔbɔ wa yɛbɛtimi de abɔ enti sɛ Akoma FM Robert me da se na ebesa so aba mo ho no mu biem na ye no mo ato asa akoma we so ade na ni ya ye nyan honorable lot Bosome Freho one of the Yapesa electoral area assembly member ono ne ne di nkomo no na ye tie na hema anom omo so nkomo mo de ba ye ani nyan kwa che se ade ne ya ye hu Yaw Danso o ti sa asemo yi na na wo bibi o ha friends youth employment obi timi ye be Bosome na miensa bi Memportable. so sa Yaw Danso ba ye Akoma FM ebi a friend phone be bere a onfa ukodru wa yesesi a afro kai minua ibi wa ha ma mana mane entem sabi o kasa mane tia no se mo ba mo ntuma mu tutu mo ntura krata ma na wa be gina ho o se eni pe ya fra wa wonfa yesi e be hwesa wo ha Memportable. Ona bo Yaw Danso o be gina simpie so e ka kire se ye school o be bubu aya maye e ko na se de telephone bi kan ye no senye so ye mai e na ye ne aboy homode e na ye bibi kakra e ka de e ko no enye ye mrantie so ye ne ye suma o mo se o mo ko di dwuma wa this is assembly go mai o mo sha de e ko na nye Memportable. o mo ti me ka se o pe no enye ne sa eti mesume ne mempanimfo mesre sa de mrantie no a yesuma o mo mpo ye no de o mo ye ni nyina ye ka wo mo chi eti so mo Memportable. Yaw Danso a e wo mo sa ahemfo ye politics esu ye ntra ho Akoma FM eti yesu ta wo mo chi so mo mpe no a yesu ya mpe no e be mu tu abaye Memportable. Yaw Danso ni adui de Yaw Danso na nanom atra konya wa hemfo Yaw Danso DCE Bosome Freho wa kasa wa hemfo na hema anom ena se ba bia adui de Yaw Danso fa opieto gu ho
wobu wanim tia sa didi omo atema akasa omo toma mu kra eye tutuo emu hyian ei obolo Jebi unse na meka se sade we no ebiasi pen 2016 but unse de nananom aye no tete no anka eye omo twa nesu de omo kire no ade a etai nananom achi tete se bia ye gunsa guso ese dwumadi a wudie ne yempe wana kire se kuro no kura no a wote so no nananom mpew e wo kuro ne so udwumadi a wudie se bia DCE no omani nye ho je se a good point se nananom atakonwa agunsa e de se de gufom aka se ya danso nya wuye eni yan je bi se ye gu so nsan o ye gu tri so nsan enoma ekire e wo huhumu honamani ene nananom entiase mu no jese nananom ahobambo nyina no afuru so enti de DC na ye no minima de crop ya nananom betimi do mo nsese se de waye ninie enti anu obu ya nimtia but ehu akabe ya anim ya no DC na ankasa ni pemu on resign say onye DC biu 0322498035 0322498036 0322498037 0243114497 branie ni kobo na Bosome Freho ei ade na ni enyan Akoma ade no enyan na afi yembra o patam wono mo de na ekoso baabi a wote ne baabi a wotie me free mo hwe live on Facebook o patam wono mo de na ekoso e wo hono mo na no yagodua nua na se nso ba beto je se nyema hodo bebre e bekoso nsuo to kakra bia o patam wono mo sen e na hono mo sitie ye ni kobo 0322498035 0322498036 0322498037 0243114497 yedi enkomo mpatam wono mo sen e na hono mo esitie e da no pay yedi kobo good morning. Hello, good morning. Akoma FM. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Portable, we send one music. First, I can say portable information. Islamic for a demonstration. We have high Islamic for a year demonstration. Islamic for demonstration. Islamic secondary school. No. Amu ye demonstration. Amu say amu amu pe. You can't move a man for amu. You want to put Junction? Abi po Junction Islamic secondary school na no. Okay. Yate you betu one more. You betu one more. Is a party portable? They no more ye. Amu ye demonstration. Amu bro ko kwan so mo maka bia mpo. Amu de dia ne dia block kwan no. Amu di lia ene nkunya. Amu sikas bobo. Amu school fo ni bi wo mu school ani mo mchom pe ayini bi.